Abusuafoɔ me ma obi biara akwaaba de ba attention trending issue so. Me a mede attention trending issue dwumadie no reba abɛsom mo, me din a megye so ara ne Aduana Adehyeɛ Akosua Serwaa Ampafo Brakatu. Hmm. Abusuafoɔ, na asɛm a ɛda dwa so ne sɛ, hey, ɛde o, Ghana, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛn nua baa, yɛn maame, Delorence Frimpong Manso a dodoɔ no ara nim sɛ yɛfrɛ no Delay, ae, ɛna wakɔ akɔtwerɛ ato ne social media handle so sɛ ae, ɔpɛ sɛ ɔnya ba, I want to have a baby. Na amanfoɔ make comment sɛ ae, ɛneɛ yɛn aware, sɛ woware deɛ a, ɛyɛ adeɛ a wobɛnya mma bebree, wobɛnya mma bebree. Wei na Delay ne fan baako a yɛfrɛ no Priscilla Abena Empress de abɛto hɔnom sɛ, Eh, me dɔfo, wobɛnya mma bebree wɔ Yesu din mu, na mmom wo joine Alpha Hour a, ɛbɛboa wo. Ae, sɛ Delay joine Alpha Hour a, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ one hour pɛ, ɛyɛ anadwo 12, like ahomakye 12 midnight to 1. Ae, nti ɛbɛyɛ a, ne time no a ɔde yɛ nneɛma wei nyinaa no, wɔnyi baako, like ɔnyi one hour ɛmfa nto hɔnom na ɔmfa nyɛ dɛ, ɛnjoine Alpha Hour na ɔyɛ sure anaasɛ ɔhyɛ ne bɔ sɛ ɔbɛba abɛyɛ dɛn, ɔbɛba abɛdi adanseɛ sɛ ɔjoine Alpha Hour toatoa so a, ɛnkyɛ koraa ɛyɛ yɛn nua baa Delorage Frimpong Manso a yɛfrɛ no Delay ɛbɛnya ba. Yɛn maame Delay, yɛbɔ mpaeɛ sɛ deɛ Awurade bɛyɛ w'akoma so adeɛ nyinaa ama wo na mma no wonnya baako o, na mmom wobɛnya bebree mmɔho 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 mmɔho. Abusuafoɔ, aha na berɛ bɛma kwan ama yɛde Attention Trending Issues dwumadie no ɛba abɛsi. Me a mede bɛsom mo no, edin a megye so ara ne Adwoana Adehyeɛ Akosua Serwaa Ampaafo Brakatu. Abusuafoɔ, yɛ social media handles na yɛyɛ Attention TV GH, Attention TV GH. Ae, wo share na wo like na wo commente na woyɛ saa nso a, ae, yɛn ani bɛgye paa. Makra mo.